Sɛ ɔte aseɛ. Enti ka ɛwo wɔ hɔnom na ɛfo adwenkyɛ ne wo nsusuiɛ no mo bra. Yɛgu so a yɛbe kaseɛ no de ama mo deɛ yɛbɛkenkan de ama mo. Yɛne ɛsom anwummerɛ yi, Nana Yaw Boamah Libya Bɔgamene. Nana Kwabena Kɛse, afei nsɛm no nkyerɛmu no nie. Yɛnhyɛ aseɛ mfa mfiri Asante mantam ase aposifoɔ wonom atena yɛn abusua yi mu animsɛm deda wɔ aberɛ a awia yi yɛpram teberɛ kaseɛ muo no yɛto mo nkra sɛ ɛyɛ akorɔmfoɔ awerɛmfofoɔ apremanfoɔ yi a wɔn ɛkɔ ɛyi rɔbiri rɔbiri yi wei kora deɛ no wɔn tete afidie tetafoɔ yi bi so ɛna wɔn soame abɔnten so Kumase ha yi a ɛne ɛso mpɛ fam anim ase wokɔ anim kakra ɛna owura bi akɔ akɔyi sika Ɛfiri GCB Bank ɛna ɔba abɛsene akɔ akɔtɔ iron rods nom ɛne cement wɔ yɛn nkyɛn ha yi a yɛse sika no na ɛnenam bɛyɛ 25,000 Ghana cedis a kane tete hɔ nom 250 million ɛna na wɔde ɛkorɔ sɛ boys yi firi he sɛ wɔn tee sɛ wɔkura sika sɛ wɔn na ɛka kyerɛ wɔn sɛ sika wɔ no hoɔ wɔn ɛtete moto no so saa mmienu mua mmienu te baako so mmienu nso so te foforɔ so ɛne ne wɔn twii tuo sii ne so sɛ gaman fa sika ɛwɔ wo ho nyinaa ma yɛn Aberanteɛ, gyankyini no mako ɛdɛ nti no ɛna ɔdane de maa wuu nom ɛna ɔmo sum no too gata mu a ɛneɛ mɛma mmerɛ o mɛma mmerɛ o akorɔmfoɔ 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 o awia ketee ɛna sika no ti pa ɔmo de dwaneeɛ ɛnam so ma seɛ na mɔkasa yi aposifoɔ a ɛwɔ Suame abɔnten so ɛne Asante mantam aposifoɔ aba mu asɛm yi wɔn mfimfini mu duidui mu ba aba mu ahwɛ mu akɔ akɔsi aseɛ na saa mmeranteɛ no ɔmo dii saa nyamera nsɛm no wɔn adoadoa wɔn mu nyinaa amantam wɔn sɛ boro Nyankopɔn wɔde agya ho de wɔn akɔ akɔgyina mmara ano. Na owura no a yɛgyee ne sika firii ne nsam, Emmanuel Gyamfi, yɛne no dii nkɔmmɔ kakra ma ɔkyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ asɛm no sisi faeɛ paa. Sɛ yɛde rekɔtɔ iron rod nti yɛde firi bank hɔ ba no me de me mennim mewɔ hɔ na me bra baako frɛ me sɛ me ne no di nkɔmmɔ nti yɛdi nkɔmmɔ yɛkɔ no ɛna obi di ha na obi nipa koro yi tuo no sii me so sɛ ɛyi na mekɔ sika na mekɔ yiɛ no wɔ yi nti sika mekɔ yiɛ wɔ ɛna nso baako kiri me hwee fam nti ma ma ha nyinaa na ayɛ yɛ no ɛna ɔmo yɛ ɔmo yɛ nti wei a na watum anfa sika na ma ɔde tuo no bɛbɔ no ɛna ɔmo yi yɛ nti ɔmo yɛ no baako ɔmo huru tena moto no so wɔ ha ɛna ɔmo tu ɔmo de fa ha nti me akorɔmfo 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 me hu ɔmo koraa bio 150 mete apatrapa pokuku soa me kɔ nketea. Abusua nti awerɛhosɛm paa papa eduru baabi na kyerɛ sɛ bɛrima nsu ɔte n'ani ɛnti awerɛhosɛm ne sister na ɛwɔ aburokyiri ɛna ɔde sika no maa no wei koraa deɛ ne nua panin ne nua baa panin ɛna sika no bɛsii no so na ɔyɛ sɛ yɛnkɔ bange na menkɔ yi sika no ma wo na wakɔ akɔyɛ bɛrima yi deɛ gyina so iron rods no na watɔ na ɛneɛ soromɛnte watɔ ne nyinaa na wawɛ sɛ ɔde bɛkɔ site ama masonfoɔ no akɔ akɔyɛ adwuma no nti sika no kura no a aka simma na wadu baabi a yɛtontɔn cement ne iron rods no a boys yi de tuo moto bɛsii ne so a wɔgye sika no de firii ne nsa mu no. Na Asante mantam apolisifo aba mu a sɛ yɛne mo rekasa yi, wɔnom ahyɛ aseɛ yɛ mfifii mu dendeenden wɔ ho. Yɛn nso so yɛrehyɛ mo bɔ sɛ yɛde yɛn ani kɔ Twawisi a ɛhwene tia Santamu ɛbɛdi akyi no, bɛfiri ato biara no, yɛnsisi mo aso wɔ ho. Abusua, sɛ afei na waka yɛn ho a, nsɛm a Libya Bɔga de too dwa no, ɛho adansedie nya ne da Facebook no so no a, wɔadaworoma retwa de agu no. Nsɛm no siiɛ wɔ yɛn anim ha yi a, nti ɛno deɛ momfa nto so. Yɛ de yɛn anim dada yi a amanfoɔ ahu abɛn nti ɛho nhia da hia biara saa. Video no na ɛda hɔnom no, kwan a mpanimfoɔ bi faa so twa hyia ha yɛn anim ha na asɛm no wɔrebooboo ho hwɛɛ kwan a ɛfaa so ɛbaeɛ ne sɛdeɛ na wɔsi rebooboo asɛm no ho no na ɛda hɔnom no. Abusua ɛha atwe papapapapapapa. Wei deɛ wobɛsɛ lie wom. Tip off bi nam baabi pɛɛ sɛdeɛ nneɛma si keka kɔ no ba no saa na barima nsu nso bɛyɛ no dɛn? Osu gu ne yam saa. Ɛda so da hɔ nti bra na bɛhwɛ w'ani so adeɛ. Ebi koraa no a nipa a yɛgye ne ho sika bi mpo a na wonim no na wahu kwan bi a wobɛfa so a wo nso wobɛtumi aboa no. Agu so yɛ a ɛda hɔnom. Na yɛtoa nsɛm no so na yɛde ani akyerɛ mu wɔ nsɛm foforɔ mu. Sɛ wode w'ani ato fam paa na woahyɛ adeɛ bi nso a, aduane boɔ ayɛ den wɔ ɔman yi mu. Na aka ho bi ama amanfoɔ bebree resu kyerɛ aban sɛ ɛbɛyɛ anka wɔmmra mu ne atenaeɛ hwɛ kuayɛ ho nsɛm so sɛ nokorɛ Nyame anim nie. Sɛdeɛ nneɛma si keka kɔ no, ɛha twe papapapapapa. Ɛnnɛ wokura tansi deɛ wodidi a wommen. Aduane no koraa wontumi ntɔ bi koraa mpo na kyerɛ sɛ kame akɔyɛ sɛ woatumi adi adi amee. Na aka ho bi ama mmaranimfoɔ a yɛfrɛ no sɛ Owura Kwame Dwantoa ɛrekyerɛ sɛ nokorɛ nie, sɛdeɛ nneɛma si keka kɔ no, wode w'ani kyerɛm wɔ Burkina Faso Mossi kurom ɛna afei nso wiem nsakyeraeɛ ne adeɛ no a ne nyinaa bammɔ mu nsɛm ne adeɛ ɛna afei nso amanyɔsɛm nyinaa yɛ adeɛ a ɛka ho ma nnuane boɔ ayɛ dene wɔ ɔman yi mu. Ɛno nti wɔsrɛ sɛ nokorɛ nie, sɛ aban no bɛtumi aba mu ntɛntɛm a, na anka bɛtumi aboa ahwɛ aboa ma nneɛma atumi akɔ so. Na ɛka ho bi ama Asante mantam titenani de ma yɛn nuanom a wɔyɛ ntakraboa, Owura Bolis Badu. Wɔno nso anɔpa yi wɔne Sompa Kaseɛ di nkɔmmɔ mmiɛbusa no sɛ, Paapa, seesei no nnuane boɔ ayɛ dene na asɛm no ankasa ankasa no moka no sɛn? Berɛ a meteeɛ no, ɛhaa me yie. Menyɛ sure sɛ saa announcement wei no a sɛdeɛ ɔmanpanin ɛyɛ dɛn announce yɛ no a ɛno nti ɛnnɛ agya ayamhyehyeɛ. ama wɔn a wɔn nkokɔ gu buo mu a sɛdeɛ meka sɛ obi mmoa adi bi a 2 weeks, 3 weeks, obi bi adi 20 weeks a, the whole cycle of production no is about 80 to 100 weeks no a, which is almost 2 years, but 1 to 2 years no. Saa mmere no, ɔman saa adeɛ wei yɛ ahwehwɛ a ebɛtumi ama obi atwa ahwɛ mu n'ano. Yɛ farmers farmer baako obu ne yɛ kum wɔwu ɛnam bird flu. Saa adeɛ wei wote a, ɛyɛ ahwehwɛ. Na the point no sɛ, strategic plan bɛn na Ministry of Agric, because yɛ kɔ aboko sua adeɛ a sɛdeɛ yɛde ba Ghana no bɛyɛ nkyɛnkyɛn ma yɛ nuanom no, na mebisa sɛ strategic plan bɛn ɛna yɛde yɛ dɛn ɛpɛ bafa term biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa nsɛm sɛ ebi ɛɛbɛba a, yɛbɛtumi atumi ɛde ɔman yɛde ɛho ato so? Eti yɛn nso so no, yɛ strategic plan bɛ ne ɛwɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɛm a ɛɛbɛ yi a, sɛdeɛ wɔn panyin bi ano akan immediately no, sɛdeɛ ɛntumi nfa yɛn nyinaa yɛn nkɔhwe fam, na mmom na at least no saa nyɛ biara no, yɛsi wɔ 2, 3, 4, 5 year plan a ɛno nti no sɛ saa bere bi sɛ wɔn no toa so a, yɛ Ukraine ne Russia war no toa so a kɔsi baabi a ɔbante ɛntumi yɛntumi nsɔ ano a, ɛyɛ ɛde sɛ aduane a yɛdi nyinaa no ɛde sɛ asa nti ɛho bɛkyerɛ yɛn. Yɛ strategic plan no, ɛno deɛ hia sɛdeɛ naano na nhyehyɛe nni akwan mu a na bankfoɔ hu ɔmo ho ano no a, Ghana government ma ɔmo bail out no. Yɛsrɛ sɛ aban no ma poultry farmers bail out. Kosua deɛ, ɔman meka ɔman sɛ yɛnhwɛ ne yɛnka kosua so ɛbɛka nkokɔ a yɛka ba no, yɛnhwɛ ne yɛnka kosua bɛka ho da. Ɛtumi ma ba Ghana Ministry of Agriculture baakofoɔ na kasa a obi ntumi nka bi. Ɛyɛ adeɛ a ɛha adwene. Yɛmfa mmɔ, yɛmfa mmɔ ɛhɔ ara na yɛde bɔ na ɔho obiara suro sɛ ɔbɛka adeɛ no. Mom yɛmfa nokorɛ no ntoɔ ɛkaa ne nko a, rest of the people in the Ministry of Agric has to be changed because ɔmo ne strategic plan. Ɛne yɛ a ɛtwa gu yɛ yi ɛyɛ Boris Bedu, Asantema ntam wɔne a wɔyɛ ntakraboa no wɔn ka bom kuro, ɔne ne titirani ɛde ma wɔn mu. Ahosuo egu so ɛka mo sɛ Sompa 93.1 FM, yɛnwummerɛ no nsia kaseɛ ɛna nsɛm baabi a wɔwɔ bia no yɛgu so a yɛde ɛma mo style bia bi no. Yɛse kan ho ɛwɔ Facebook aha yɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM. Adwenkyɛ ne wo nsusua no mo wode fɔɔ no ma yɛgu so a yɛbɛ kaseɛ no de ma mo no a yɛbɛdwidwam ɛde ama mo. Na nsɛm yi a yɛde bɛɛ nyinaa so so no, ɛho mfoni ɛne ho video statoɔ sɛ ɔte aseɛ, yɛtu mmerɛ a na yɛkyerɛ sie. Nti wokɔ hɔnom saa no a, nsɛm papa ne yɛde som woɔ no, ɛnyɛ pɛnsɛmenkum nya wohyɛ sɛ ɔte aseɛ na yɛ sɛ woto pene ama amansan so so no anya ɛyɛ nsɛm papa no a yɛde som Ghana man no bi atie sɛ ɔte aseɛ aha kama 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 kama. Yɛnkɔ anim na afei yɛmfa mo nkɔ ɛyɛ nsɛm foforɔ mu. Na anwummerɛ yi Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ Pɛnsɛmadu Kata do mmeranteɛ ɛne yɛbusa sɛ anyem biara awa asɛm no mpɛn pii no ano yɛka ho asɛm radio so bebrebe yi, anyem biara no yɛboa awadeɛ anaasɛ yɛgu awadeɛ anaa? Asɛm yi nneɛma Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ Pɛnsɛmadu Kata do mmeranteɛ yɛano dam gbagbagba sɛ bɛɛfoɔ yere a yɛrebɔ soɔ yɛ sɛ Asokɔ Municipal Police Commander Supo Ɔhoayene Champɔn ɛna akɔkukura kura ba sɛ sɛ ɔwɔ nansɛn kwane a yɛfa soɔ edi awaresɛm ka awaresɛm radio so a, ɛnhyɛ dɛ nhyɛ nkura korakorakorakorakorakora ɛka ɛka wo kora bi mɛ nnɛ mmeranteɛ no babaawa no dodoɔ no a wɔn ɛkɔ nnɔ awadeɛ. Abusua, yɛbɛkɔ asɛm yi so ne akɔ akɔdi ho nkɔmmɔ na ansa na ne yɛnkɔ Kwabena hɔ. Yo. Na ɛne Kwabena bɔga ma nkɔdi menkɔ mmra nkɔmmɔ ma mmra. menkɔ ahoma no so na mene Owura Tanko Bagdara ɛnni nkɔmmɔ. Wɔno ɔman mu no nyinaa ɔkasa de ma Ministry of Food and Agriculture. Ɔpani, ɛda ase ma wadwo o. Sompa FM so ne yɛ Kumase. Yeah, megye mo so. Papa, pombɔkɔ deɛ? Nyame adom, biribi abɔkɔ. Yɛda Nyame ase papaapa. Papa, yɛyɛ deɛ nsɛmtwerɛfoɔ nti adeɛ no bi wɔ hɔ a yɛhu a ebia na mo deɛ mo no munya nteyɛ neɛ yɛhwehwɛ mu no abɛda adi kyerɛ sɛ nnuane boɔ ayɛ dene ɛwɔ man mu. Adaworoma, mo nso muhu no saa anaasɛ yɛ deɛ no ɛyɛ different from mo deɛ no? Adaworoma. Yo, meda ase, mekyia w'atiefoɔ nso. Ɛyɛ ampa sɛ aduane boɔ ɛyɛ den. Nanso wohwɛ a, number of factors ɛna ɛdetermine aduane ne boɔ. Okuani no a ɔrekɔyɛ ne kua adwuma no, wohwɛ a, fertilizer, ɔbɛtɔ fertilizer, ɔbɛhia tractor, ɛne n'akadeɛ nyinaa a ɔhia, ɛno na ɛbɛma no akɔ produce. So at the end of the day no, ekuani no sɛn na ɔbɛtɔn no so that the following season ɔbɛtumi atoa ne dwuma no so. Yɛn nyinaa yɛkae sɛ last year na yɛ face challenges paa concerning the supply of fertilizer as a result of global issues yi. Nti ɛma fertilizer ne boɔ na akɔ soro. This year koraa ne boɔ nso asan abɛka ho. Nti sɛ factors of production ɛna determine. Sɛnea okuani no nso bɛtɔn ne produce sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛnya sika de atoa ne dwuma so. The other aspect of it ɛyɛ cost of transportation nso ɛyɛ asɛm. Because sɛ yɛwɔ aduane bebree ɛwɔ farming communities na yɛbɛhia car ɛkɔfa aduane ɛba market center. Nti saa car no, ɔbɛtɔ petrol anaa ɔbɛtɔ diesel. Yɛn bisa diesel anaa petrol ne boɔ ɛyɛ sɛn? Nti saa kia no a ɔkɔfa aduane efiri ekuraase ɛba, yɛmfa no sɛ Kumase, ɔde ba, sɛn na ɔno nso ɛbɛtɔn no aduane no anyɛ mfasoɔ ate ne ka sɛnea ɛbɛyɛ a ɔno nso ne dwadie no ɔbɛtumi atoa so? Nti factors yi nyinaa na ɛka bom ma aduane ne boɔ ɛyɛ dendenden. Nanso nea ɛhia yɛ as a ministry ne sɛ yɛde ɛyɛ asɛdeɛ sɛ yɛmma aduane ɛwɔ hɔ. Sɛ aduane ɛwɔ adwa so deɛ, ne boɔ no yɛnni control over it. Nea ɛbɛha yɛ paa ne sɛ yɛbɛkɔ adwa so na aduane biara ɛnni hɔ. Nti amanfoɔ ɛyɛ a yɛ conflicted these two things, increase in prices no bi mu sɛ aduane nni hɔ koraa, na ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Aduane no wɔ hɔ, nanso ne boɔ na ɛyɛ den, na factors na determine prices no so ɛnyɛ adeɛ a yɛn as a Ministry of Food and Agric no yɛbɛtumi ayɛ biribi afa ho. Nti the issue of sɛ amanfoɔ nso smuggling nnuane no de kɔ ɛkɔma yɛ nnuanom a yɛne wɔn bɔ seɛ, yɛbɛwie akyire na wɔn asan adane wɔn ho aba abɛtɔn ama yɛ no, saa ɛkwan no mode mo ani ahwɛ hɔ sɛ aban no de nneɛma gu akwan mu sɛ saa kwan no wɔhwɛ na watua no, anaasɛ sɛdeɛ ɛtwi fa mu no bɛtwi afa mu saa na fɛt no ho asɛm so moka ne sɛ wadaworoma? Yes, dabi, ɛnyɛ saa. Yɛtu anammɔn de krataa kɔma a yɛma mpanyin. Ɛno no, wohwɛ a yɛwɔ ECOWAS trade protocols a ɛma kwan sɛ Togofoɔ anaa Burkinafoɔ bɛtumi abɛdi dwa, yɛn nso yɛbɛtumi akɔ hɔ akɔdi dwa. Nanso ɛba food security mu a, ɔman biara wɔ sɛ ɔyɛ nhyehyɛeɛ a ɛbɛ protect ne duane ansa na ɔbɛdwe ne nua ho. Nti yɛ krataa de kɔma a yɛma mpanyin, nti ɔma executive approval sɛ temporarily no ma obiara mfa aduane nkɔ yɛ neighboring countries yi. Last week yɛsa ɛyɛ letter ɛkɔma regional directors ne district directors ne district assemblies ne nyinaa sɛ presidency yɛ extend saa temporal ban no ɛnkɔpem September. Ɛsɛ sɛ yɛbɔ yɛ aduane ho ban sɛnea ɛbɛyɛ a nea yɛdua sesia no, by September na yɛatwa bi aka ho na yɛhu yɛ food security situation. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ aduru ɛkɔduru pɛmpɛnso bi a Ghana yɛn ankasa yɛnni bi a yɛbɛdi na ɛkyerɛ sɛ yɛ neighbors na abɛtɔ no nyinaa de akɔ ama yɛn ho ɛkyerɛ. Nti saa hyehyɛeɛ no na yɛde ato kwan mu sɛ ɛbɛyɛ adwuma. Nko one intervention a Ghanafoɔ na yɛbɔ yɛn nsɛm ma aban was the Planting for Food and Job. Ɛho asɛm ankasa yɛ sɛ ɛte sɛn? Yes, Planting for Food and Jobs ɛkɔ so this year nso. Yɛnam mu improve seeds no ɛna subsidized fertilizer no, biribiara ɛkɔ so. Ɛnkyɛ bia Northern Ghana afi na nsuo ɛtotɔ hɔ nom, ɔmo nso ɔmo bɛba upstream, ɔmo bɛ start land preparation na duaba a ɔmo bɛtɔ ɔmo seed na ɔmo start ɛdua. Nti Planting for Food and Jobs no ɛda so yɛ adwuma paa, na nea yɛsrɛ no sɛ yɛ nyinaa yɛnka mbom na yɛmbɔ aduane ho ban, because aduane no yɛn nipa na ebedi ansa na nea yɛbɛka no na poultry sector no nso na yɛde ama ɔmo. Nti yɛmpɛ sɛ nea esi last 2 years no bi bɛsi, sɛnea ɛbɛyɛ poultry farmers ɔmo industry no bɛ collapse as a result of sɛ yɛnni aduane. Mede kan ɛkyerɛ some video bi ɛma producer sɛ yɛnhwɛ other parts of the country, ekuafoɔ esu sɛ aduane ɛwɔ hɔnom, soya bean ɛwɔ hɔnom, wɔn a wɔbɛtɔ ama wɔn koraa ama wɔn no ayɛ den. Nti aduane deɛ ɛwɔ Ghana, ɛnyɛ adeɛ a kɔm bɛde yɛ da. Gyidi sɛ wogye di sɛ ɛkɔm nne yɛ da, ɛfiri sɛ akuafoɔ yi a yɛda wɔn mu ɛcomplain sɛ fertilizers no wɔntumi ntɔ, ɛne yɛnim sɛ fert no nso yɛ mu ahodoɔ mmienu, deɛ yɛde yɛnyam saa ne yɛnim deɛ ɛbɛtumi ayɛ, na afei so deɛ yɛde afa mfidie mu a adane ne ho de aba no. Na yɛda so wɔ this point na akuafoɔ no esu sɛ wɔn ntumi nya fert ɛnyɛ adwuma wɔ ahaban mu hɔ no, na woka sɛ aduane bɛba a, na ne ba no ɛba ne sɛn, papa? Yo, wohwɛ a, akuafoɔ ɔmo kadeɛ paa ɛyɛ fertilizer ɛna improve seeds yi. Ɛno nso titiriw ɛna ɛyɛ nea Planting for Food and Jobs ɛgyina so. Into the beginning of the season no, minister ɛfrɛ fertilizer companies nyinaa ɛna ɔmo a ɔmo bɛ supply Planting for Food and Jobs fertilizer yi subsidy no. Ampa, ɔmo de ɛbɛto minister anim sɛ ɛnam global issues no nso, ɔmo plants bebree ɔmo ashut down. The production of fertilizer globally no ashort. Na ɔmo hyɛ minister bɔ sɛ nea ɔmo bɛyɛ biara, dodoɔ a yɛhia as Ghana sɛ yɛde bɛ produce no, ɔmo sa bɛka. That was the level of assurance ɔmo de maa minister. And as a ministry no nso, yɛhwɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛ promote the use of organic fertilizer a ɛyɛ compost ne akokɔ droppings ne nea ɛkeka ho no. Ɛno koraa na ahɔnde wɔ mu yɛuse a, ɛno ɛbɛ improve the soil structure sɛnɛ ɛbɛyɛ fertilizer no koraa wode bi gu mu a, asase no bɛtumi agye ama nea odua biara na ayɛ yie. So in terms of Planting for Food and Jobs, titiriw ɛyɛ fertilizer. Ɛno nti na aban ɛde ɛyɛ taxpayer money ɛyɛ subsidize no ɛma yɛkuafo. Nti saa hyehyɛ no ɛda so ɛgyina so, but global effect no na yɛyɛ ni tumi biara, because fertilizer yɛnyɛ bia wɔ Ghana. Nanso yɛyɛ survey ahu sɛ wokɔ Atuabo enclave no, yɛbɛtumi ayɛ bi ɛwɔ Ghana ɛma no yɛyie. So in the long term no, yɛ propose aban ne Morocco company a ɛyɛ fertilizer aka abom, ɛnkyɛ biara ɔmbɛ start ɛdi saa adwuma no ɛma Ghana, sɛnɛ ɛbɛyɛ a yɛa yɛbɛ produce fertilizer wɔ Ghana. Ɛba no saa, ne boɔ nso ɛbɛyɛ fofofo ama yɛ, ɛnam sɛ yɛa na yɛbɛyɛ yɛ adeɛ ɛwɔ ha. Nti going forward ni saa na ɛwɔ sɛ yɛkɔ. Owura Tanko, meyɛ na ɔsɛ anwummerɛ yi. Yes, meda ase. Owura Tanko Bagdara ɛkasa de ma Minister of Food and Agriculture ne nsɛm a wɔde ato dwa ɛno no. Abusuafoɔ, yɛntoa so ɛ na yɛmfiri atena yɛhwɛ yɛkua yɛ ho nsɛnsɛm so na nkɔmmɔ a ne yɛdie ɛde fa yɛawɔ asɛm a seesei nkame akɔ te sɛ radio so nko a ɛne yɛte a yɛka ho asɛm no, na nea ama sɛnea na meka sɛ so mpɛ fam nsɛmtwerɛfoɔ yɛano dam gbugbagba sɛ bɛɛfoɔ yere no, ɛyɛ Asokwa Municipal Police Commander Supo ɔwɔ Ahene Champɔn, ɛna ɔkɔyɛ ne sɛ kwane a asɛ radio stations no ɛfa so di a wɔasɛm ɛwɔ radio so no, ɛka ho bi ma awadeɛ no koraa no ɛnhyɛ da nya akɔnnɔ biaa ɛmfa ma yɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no a ɛnika bi asɛm ɛnim wo. Ɛno ne yɛkɔ ama so ne yɛakɔ akɔbu sɛ Supo ɔwɔ Ahene Champɔn sɛ nyem biara no sesei yɛmfa mfa henie yɛhwɛ na yɛne ɛyɛ Superintendent ɔwɔ Ahene Champɔn akɔ akɔdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛneɛ sesei no yɛbɛsi afa no afa dodoɔ no afii sɛ ɛno nso so aboa ma amanfoɔ ahu nneɛma a ɛkɔ so wɔn wareɛ mu ne adeadeɛ a. Supo, sɛ wote yɛn kaa so mpɛ fam so nie, yɛmo adwo mu akɔ aba. Ya, agya. Yɛgyere sɛ mpɔ no yɛ. Bɔkɔ. Yɛda Awurade ase. Na Supo ka asɛm bi sɛ nansɛn sɔrɔ radio stations no a asɛ awaresɛm yɛagye akɛntɛn so a ɛhɔ ne yɛdi noɔ no a, asɛ yɛnni ne yie ka ne tantantan ma awadeɛ no asɛ n'akɔnɔ kora ɛwɔ mu a ɛbɛhyɛ mmeranteɛ no maba a wɔnkura ma ɔmakɔ akɔwura mu no, ɛyɛ ayɛ biribi ne ɛbusa sɛ Supo ne yɛ nti na woka saa asɛm yi. Yo, mɛma wadwo no ma ɔtiefoɔ nyinaa so adwo. Sɛ ɛyɛ saa asɛm wɔ epie Commonwealth Initiative Human Rights Office a ɛwɔ Ghana no organize program, educational program, nam sɛ ɔmo ɛyɛ dɛ invite me sɛ menkasa on human rights ɛho. Nti among the rights, we have right to privacy. We have right to privacy. Nti under that no, ɛna mɛma saa example no sɛ wankasa o, privacy issues no ɛyɛ alright a ɛnsɛ sɛ ɛdeda abɔnten sɛdeɛ nansa yɛte no. Nti sɛ mote a, ɛne mu na firi bae. Na mema example sɛ ebi a ɔbaa ne okunu ɛteɛ na biribi nti biribi asi nipa ntam deɛ, ɛyɛ dɛn a tɛkama no se koraa ɛyɛ ɛko na biribi asi na asɛm no wode ne nyinaa kɔto abɔnten ama obi biara te bi. Ɛba saa na akɔyɛ den sɛ situation yɛ nea ɛwɔ sɛ yɛsiesie koraa, going back for settlement no na ayɛ den, ayɛ fɛre, because ebi tumi ka nsɛm bi a ɛwɔ awareɛ mu a yɛ ana sɛ mmienu mmienu yɛbɛtumi ahu sɛ ɛnhyɛ da mfata saa wobɛba na waka, wobɛba radio so na waka mpa so nsɛm bi a asisi ɛwɔ wo ne wodɔfo bi ntam na ɛnam biribi kakra asi. Nti sɛ kɔba saa, obi de yi a ne abufuo abɛka asɛm ɛwɔ radio so, ɛkɔ global, me ɔbaa wei sɛ ɔno nkoa ne ɔbaa a menware bio ɛwɔ wiase da, na wakɔ back na ɔbaa yi ya abusua afrɛ sɛ yɛnsiesie asɛm yi a, even sɛ wopɛ ɔbaa no koraa no a, na asan ayɛ fɛre sɛ ɔne ɔbaa no bɛkɔ akɔtena ma obi ahu sɛ, ah, ɛnyɛ akɔa wei ne ka sɛ ɔne ɔbaa yi ntena bio ɛwɔ radio so no. Enti na metu fo sɛ ɛnka ɛbɛyɛ a asɛm si ɛwɔ awarefoɔ ntam saa, abusua ɛntena ase. Yɛ amammerɛ mu na Asante amammerɛ de, abusua na ɛware. Aka amammerɛ mu, abusua mmienu ɛna hyia ɛna awareɛ no ayɛ awareɛ. Adɛn na asɛm aba na montumi nkɔ abusua mmienu no hɔ back na wakɔ huri agyina abɔnten na moka saa adeɛ? Enti memfi sɛ n'adwene mu no na ɛnyɛ encouragement sɛ obi nya asɛm a ɛbɛda radio station saa amoma ayɛ ɛfa awareɛ ho no. Na mpo sɛ radiofoɔ bɛgye saa complaint yi a, ɛyɛ a ɛnka ɔmo ɛnka no ɛkwan bi so a ɛmmra abɔnten saa, ɛma mɛtɔ badwa saa. Na yɛwɔ other institutions a yɛatrain wɔn specially for such issues, nti nka yɛ anka ebi wɔ hɔ a ɛboro wɔn so, wɔn refer bi ɛma wɔn a wɔn yɛ appropriate quarters na wɔn wɔ that mandate no, na nka wɔn nyɛ dɛ ɛnka na biribi a yie ɛntoa yie na nipa ntɛm ɛnyɛ. Nti in the nutshell no, na wohwɛ mu a, ɛn contribute to the positives in the relationship. Mmerɛ bia no ɛyɛ akɔyɛ sɛ wɔn kɔ hɔ ba a, awareɛ no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛtumi hyɛ da ɛkɔ so. Sɛ wɔn ato mbɔ ase ayɛ statistics on the programs they hold a, nkae bi a wɔn bɛtumi akyerɛ sɛ yɛahyia awarefoɔ 6, yɛahyia awarefoɔ 10, wɔn kɔɔ back no, emu 10 no nyinaa yɛ yie anaa emu 9 ayɛ yie. Sɛ wɔn wɔ statistics bi saa nso a, wɔn bɛtumi ayɛ dɛn ɛde ato amanfoɔ ni na yɛabɔ wɔn aba so wɔ adwuma no a wɔreyɛ no. Mɛda wase. Supo, na obi nso so bɛka ne sɛ yɛn radio stations ne deɛ sɛ yɛde yɛtete yɛ baabi o, na amanfoɔ anyi mu gyidi a wɔn de saa nsɛm no ɛba ɛne yɛhwɛ ne aboa wo nom. Na ɛtɔ da koraa no a, nkɔmmɔdidie no mu koraa de mmaranimfoɔ bam. Ɛtɔ da koraa mo aposifoɔ ɛba mo nkyɛn, mo atena yɛ dosifoɔ mo boaeɛ ne adeadeɛ a sɛbi yɛbɛtutu amanfoɔ fo ama wɔn anya nimdeɛ afa awadeɛ no a wɔn ɛwadeɛ no ho. Nti sɛsei no, ɛnka wobɛsusu sɛ ɛnka ɛnyɛ ne sɛe paa yɛ ɛbɛboa? Ɛna medical ka no, yɛwɔ avenues a ɛne kwan a yɛfa so ɛsolve, ɛresolve issues biara. Nti mímí deɛ, mehu no sɛ asɛm bi saa which borders on the privacy of the two people ɛbɛda dwa saa no deɛ, mímí deɛ, madwene mu ɛna maka ha. Nti nka mɛsusu sɛ nipa no ba ohun sɛ ebi mmoa bi na ɛnam kwan bi so obehia, ɛnam sɛ ɔbɛrima na ɛnyɛ n'asɛdeɛ a, ɛwɔ baabi a mobɛfrɛ nipa no, mobɛtumi receive complaint, all right, but ɛnyɛ sɛ ɛda ɛ ama bɛrima aka ama ɔbaa aka na ɛtɔ da ayɛ ayɛ yɛ ntɔkwa koraa ɛwɔ radio no so. Ɔho ɛ ɛ ɛ ɛmmoa even the security of the person. Ɔfiri saa nsɛm keka yi mu no, ɔbarima bi tumi si ne tiri mu pɔ sɛ saa ɔbaa wei baabi ɔbɛhyia no biara, saa nsɛm a ɔkɔka wɔ radio station. Ɛnti no, ɛnhyɛ da mmoa saa. Ɛnhyɛ da mmoa saa. Supo, adeɛ baako nso so a na nsɛnkyɛm ɔsiiɛ yɛ sɛ awuraa bi ne ne kunu anya asɛm na mo a mo nuanom a wɔwɔ tɛm a wɔde kɔdan wo nom, Dopsifoɔ, ɛkɔwie aseɛ na ɔfisa no a ɔde kɔmaa no no agye ne kunu no de afiri ne nsam. Nti ɛdu baabi a na gyidie a ɛwɔ so wɔn nya wɔ saa institutions no a woka ho asɛm no na ɛkɔ akɔhinhim radio stations yi a na wɔba abɛdan yɛn. Nti ɛtɔ da so so a woyi no ama saa no a wonnim nea ɛbɛkɔ akɔsi kyena na afei awudisɛm ne adeade ɛrekɔ akɔpiem. Nti ɛka sɛ yɛgyaa no tra saa no a na ɛno nso akɔ akɔyɛ dene. Menka sɛ mongyaa no tra saa. Nipa no de n'asɛm abɛda mo. Mobɛ receive nipa no. Na ɛkwan a me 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 problem ɛyɛ the right of the privacy of the person. Ɛno me me problem. Aha. Nti sɛ mobɛfa kwan bi so aka na ɛntɔ dwa saa no a, educational programs deɛ ɛwɔ hɔ. Sɛ wopɛ sɛ obi nya suahunu bi wɔ adeɛ mu a, ɛwɔ kwan a mobɛfa so. Yɛwɔ general issues a yɛ educate public no ɛwɔ ho. Ɔ na yɛmfa specific issue. Even sɛ mo koraa mo kasa radio so ɛtɔ da a, edin bi koraa wɔ a momfa mma abɔnten. Moyɛ no general. Na wei deɛ specific issues. Bɛrima bɛbɔ ndin, ɔbaa bɛbɔ ndin, area a wɔte aba. So ho. Nti ɛba saa no a, na ayɛ too specific. Emu bɛtumi ayɛ general programs ɛde a educate public no. Wobɛtumi ayɛ no general na obiara fa emu adwene. Wobɛtumi ato scenario bi koraa to hɔ a edin nni mu na obiara sua adeɛ afiri mu. Saa na mepa kyerɛ. Mate aseɛ supo, mate aseɛ supo. Na obi nso bɛka ne sɛ nipa no agya onim sɛ ne privacy wɔ hɔ o na ɔde ba radio station hɔ yi anaa? That is the individual issue a ɛwɔ mu, but you being the agency a ɛm sɛ mo nso mowɔ suahunu na mo ɛyɛ adwuma ɛwɔ mmara kwan bi so no, ɛm sɛ ɛbɛyɛ sɛ nneɛma no bi wɔ hɔ a mo nso afotuo bi ɛbɛtumi akɔ ama saa nipa no a ebi a nim na onim, ebi a onni saa adeɛ no ho adwene, mobɛtumi ama no afotuo ama ɔno nso atumi aboa no. Ɛnyɛ sɛ ɔnante ba hɔ biara no deɛ a na ɛwɔ sɛ mo broadcast no. Yo, ɛ ɛ ɛ Supo, na yɛne Ghanafoɔ binom adi nkɔmmɔ ama wɔn nso so no akyerɛkyerɛ wɔn adwene afa ho, nti na yɛbɛsrɛ sɛ nka wobɛgyina so sima ama yɛn na watie wɔn nso so wɔn nsusuiɛ a wɔde baeɛ na yɛatoa nkɔmmɔ no so. Yɛ deɛ ɛyɛ but ɛtɔ da bi wɔ ɔmo yɛ ma yɛ deɛ ɛma no boro so. Ɛtɔ da bi wɔ hɔ a deɛ odi kan de asɛm no bɛto wɔn anim sɛ ɔba mfa no sɛ ɔbaa o sɛ bɛɛma no ɔmo ka ma no yɛ dɛ ɛkɔ no to ɔno no advantage. Ɛtɔ da bi wɔ adeɛ bi a ɛtɔ ɔmo ka nokorɛ na ɔmo ntumi yɛ dɛ ɛnka. Nka wode asɛm deɛ nka ɛhaw a na wode yɛ dɛ ɛkɔto wɔn anim but ɛtɔ da bi a deɛ ɔmo yɛ no yɛ dɛ me deɛ me ne ɔmo yɛ dɛ ɛnyɛ adwene. But genuinely speaking no deɛ I think sɛ ɛyɛ. Ɛyɛ na gyɛ sɛ ɛtɔ da bi wɔ hɔ a, wo a wobɛdi kan arepɔto case no de ama radio station no, wo na wɔyɛ dɛn? Wɔn favour wo. Woka no wɔ fie ara na anyɛ yie a, yɛsɔre ba FM station na FM station foɔ no ka bi ma wo. Nkwaseabuo dɔɔso. Me a megyina ha yi mede me ho reyɛ mfatoho, me kunu me ne ntam yɛ basaa na me ba ketewa hyɛ m'akyi. Ɛnɛ akwadaa no ɔnyɛ 16 years. Matena ase 16 years no memfaa barima da. Ɔne me yɛɛ wedding. Ɔno nso a ɔnyaa me. M'abusuafoɔ ka a na wagye wɔn atɛm. Me maame na ɛbɛka na wayɛ no, me papa na ɛbɛka na wayɛ no. Nti ɛyɛ. Sɛ ɛdeɛ a wɔde bɛkɔ FM station FM foɔ ayɛ dɛn aka bi ama yɛn nkwaseabuo no ɛdɔɔso nti ɛyɛ ɛhɔ ɛyɛ paa sɛ yɛde kɔ because yɛka no wɔ fie saa yɛ sɔre yɛ na yɛde kɔɔ yɛ o yɛka no wɔ fie na anyɛ yie mekɔ a megyina yɛbɛma yɛ sɛ mede me deɛ bɛkɔ na yɛbɛkɔ hɔ nti ɛyɛ ɛbɛboa yɛn yɛde kɔɔ yɛ no ama ama yɛhu yɛ right nkwaseabuo no nti na wode kɔ a agyapadeɛ a moayɛ no wakyɛ yɛakyɛ FM foɔ no akyɛ Ne yɛde wo deɛ ama wo. Ɛdɛn na moasi a ne yɛkyɛ. Boa paa. Asɛm no ɛkɔ court a yɛnni sika. FM foɔ deɛ wo nie, me nso me nie. Ne obiara ka ne deɛ, wo a wodi fɔ, wo a wodi bem. Sɛ ɔne no ablɛ asi fie a, no yɛakyɛ ama mo. Court bɛrima no bɛkɔ akɔtua sika. Yɛnni sika nti FM foɔ no deɛ yɛda wɔn ase. Wɔn aboa yɛ papapapapapa. Abusuafoɔ, nti wei yɛ Ghana man adehyeɛ binom a Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ ne wɔn kɔdi nkɔmmɔ faa saa asɛm yi ho. Na Supo da so agyina ahoma no so. Yɛnkɔ na eh, yɛnyina adwenkyerɛ mfa ho na afei yɛmfa yɛn nkɔmmɔ no nsi. Supo, nti amanfoɔ binom nso so no adwenkyerɛ ɛfa nkɔmmɔ yi a yɛredie yi ho ɛno no? Agya, ɛyɛ wɔn adwenkyerɛ. Me nso m'adwenkyerɛ na makyerɛ no. I think sɛ opinion deɛ obiara wɔ ne deɛ. Enti makyerɛ m'adwene ɛna makyerɛ mu kwan nti a mekyerɛɛ saa adwenkyerɛ no. Enti ɔno nso wɔ ho kwan ɛnam sɛ ɔwɔ freedom of speech. Nokorɛ. Ɛna ɔwɔ freedom sɛ ɔbɛhyɛ ne opinion ɛna wahyɛ. Nokorɛ. Enti menni problem with obi a ɛboa no. Menni problem but deɛ nea ɔsɛ yɛhwɛ no sɛ adwuma no a yɛyɛ no ne results no akɔsi sɛn. Awareɛ dodoɔ sɛn ɛna saa medium no asɔbo. Ɛno ɛna memɛpɛ mo kyɛw sɛ monkɔ mo notes mu na monhwɛ. Awareɛ no dodoɔ, sɛ du na aba mo hɔ a, dodoɔ sɛn na saa medium no aboa ama ayɛ dɛn asɔlvo after radio station wɔbɛka n'asɛm ɛna me kunu sɛbe me kunu kɔte kɛseɛ da bia me kunu di me ɛna ɛnsono ɛm sɛ wɔyɛ courtship ansa na wɔbɛware ade no n'ani gyee ho ɛna ɔkɔɔ mu ɛnɛ bɔne aba nti no ɛwɔ sɛ ɔka asɛm a ɛbɛgu ne yɔnko ho fi. Ɔfiri hɔ kɔ a, saa awadeɛ no, ɛkɔ so bio anaasɛ saa awadeɛ no, saa nnipa no, wɔdane atamfo anaa wɔbɛyɛ adɔfoɔ? Me deɛ, m'asɛm ara no no. Mate Sɛ Supo. mɛteɛ yɛ a, meda mo ase. Mate Supo, yɛ soso yɛda ase paa ne w'adagye a w'anya ama yɛ anwummerɛ biribi ani yɛbɛsa aba wo nan so yɛda ase paa Nyame nhyira wo. Yo. Abusuafoɔ wei yɛ Asokwa Municipal Police Commander Supo Ɔwɔhene Kyampɔn ɛne yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ ne nyinaa ɛyɛ awɔ asɛm ho nkɔmmɔ mpɛn pii no a yɛtaa di ɛwɔ radio so na ɔde saa nsusuiɛ wei ɛkɔto amansan ɛka mu kɔ United Nations mpanimfoɔ anim ɛna ɛno nti no yɛne no akɔ akɔdi ɛho nkɔmmɔ. Na bra wo nso w'adwene yɛ wo sɛn? Gɔbena. Wo nso w'adwene yɛ wo sɛn? Asɛm wei. Nokorɛ ni. Ɛden o. Nokorɛ ni. Ɛden o. Sɛ yɛ adwuma deɛ yɛkyerɛkyerɛ o. Yɛ educate na yɛ entertain. Me ne Supo yɛ adwene. Ɛfa baabi me ne Supo yɛ adwene. Wohu sɛ first no koraa nna mu nsɛm bɔga ne yɛnka no abɔnten. Dabi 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 dabi. Wofɛre. Wofɛre. Wofɛre koraa sɛ wobɛka. Ah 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 ah. Ɛna. Wontumi mmɔ so koraa. Abusuaboɔ a woretie yɛn anwummere yi ne wo nso a wohwɛ yɛn no, sɛn na wo nso w'adwene yɛ woɔ? Deɛ Supo aka yi, sɛn na wo nso w'adwene yɛ wo? Sompa FM wɔ Facebook, wo deɛ sɛn na wo nso w'adwene yɛ wo? Ɛyɛ nokorɛ, ɛnni kwan sɛ yɛka no radio so. Na yɛka koraa no a, ɛho nhia da hia saa. Anaasɛ still ara no, ɛho hia sɛ wɔsɛ yɛka no radio so. Fa w'adwenkyerɛ no bra, yɛnni atɛm, ɛnni atɛm nso. Kan no bɔkɔɔ na fa bra. Na yɛnkɔ Kwamfanɔkye. Kwamfanɔkye hɔ a yɛrekɔ nyinaa no, ne nyinaa ɛne sɛ, wɔpanin a wɔda wɔne a sɛ ɛkɔba sɛ obi firi mu a, Wɔn na ɛpaapae hu deɛ ɛku nipa no, ɔno na ɛda anim. Ne din ne Dɔkta Osei Sampene. Na nhwehwɛmu bi dii kan baeɛ a ɛkyerɛ sɛ ɛnnɛ, sɛ ɔbaa rekuntunu hɔ na ɔne barima ada no, ɛkɔ so pa ara. Na ɛno mu no dɔkta bi baeɛ na ɔrekyerɛ sɛ saa adeɛ no wotaa yɛ a, ɛyɛ a wonya nwodwoɔ yadeɛ. Na ɛno na Dɔkta Osei Sampene kyerɛ sɛ ɔno nso deɛ ɔhunu asɛm foforɔ. N'asɛm ni. Sex position anaa position partner being a woman or a man reyɛ sex no na sɛ ogyina hɔ, sɛ ɔtena hɔ, sɛ ɔda hɔ anaa wabu nkotodwe anaa sɛ wayɛ biribiara no it has nothing to do with stroke. Stroke no mmem sex yɛfrɛ biribi premorbidity. Premorbidity no kyerɛ sɛ ebia me ne wo bɛyɛ sex anaa wo ne obi yɛ sex no ebia woyɛ diabetic, wowɔ stroke, wowɔ wowɔ old stroke dada, anaa sɛ wo woyɛ hypertensive a wo ncontrol no, wonnom aduro, wowɔ diabetic a wonnom aduro. Degenerative ɛne sɛ yɛwɔ ntini no a ntini a ɛde mogya kɔ yɛ tirim, ntini a ɛde nipa ebi wɔ hɔ a yɛfrɛ no degenerative, woyɛ no na ɛres ɛresɛe ntini no ankasa no wonyini no na ntini no ɛreyɛ ɛrema wo problems. Above all Enyini, age, worenyini no na wo ho w'akwaa ho nneɛma no rekɔ fam. Nti ɛnye ɛnyɛ sɛ woyɛ po sex position sɛ wobɛgyina hɔ, sɛ wɔbɛtena hɔ, sɛ wɔbɛda hɔ, sɛ wobɛbu nkotodwe, sɛ wobɛyɛ whatever you said sɛ ɛyɛ doggy, sɛ ɛyɛ cat, sɛ ɛyɛ akokɔ, sɛ ɛyɛ den no, ɛno no can not cause stroke na mmom biribi a yɛfrɛ no pre-morbidity dɛ meka kyerɛ wo no te sɛ wowɔ high level of cholesterol in your blood anaa woyɛ diabetic yɛ a wo ncontrol no, woyɛ hypertensive a wo ncontrol no. Nti sɛ ebi a eh, wokɔyɛ sex na saa nneɛma no nyinaa wɔ wo so, ma menka asɛm baako, deɛ nti a saa nneɛma a ɛyɛ possi ɛyɛ possible ne sɛ, sɛ wo ne ɔbaa da anaa ɔbarima ne ɔbaa da anaa ɔbaa koraa ne barima da, time a wo sɛbesɛbe mprɛdasa ne ho sane no no, wode nanam mo ne mu a wo ho sane wo, wo wo BP no kɔ soro kakra. Na ɛkɔ soro kakra no, sɛ wowɔ saa comorbidities a mereka akyerɛ wo sɛ sɛ stroke, woanya stroke dada, anaa woyɛ diabetic dada, anaa woyɛ obi a wowɔ ayi yɛfrɛ no sɛ degenerative conditions, wo level a ɛwɔ cholesterol no wɔ soro dada deɛ a, sɛ woda hɔ, sɛ wote hɔ, sɛ woabu nkotodwe, Sɛ wo sensɛn hɔ ɛno no can give you whatever sɛ stroke a bɛtumi de ama wo. Na mmom ɛnyɛ sɛ bi a wotena hɔ na sɛ deɛ woka sɛ sɛ yɛfɛ dog no sɛ yɛfɛ sɛ dog anaa dog aha sɛ ɛyɛ dog no na ɛbɛma wo saa problem no deɛ a. Dɔkta Osei Sampene, sɛ wokɔ Kɔmfanɔkye Aban Ayaresabea a, sɛ obi firi mu ne yɛpɛ sɛ yɛhu adekodeɛ pɔtee a ɛkuu no a, saa doctors no, ɔno ne sahene yi a ɔdi wɔn anim. Abusuafoɔ yɛntoa so na yɛmfiri Dɔkta Osei Sampene nkɔmmɔ no so na yɛmfa mo nkɔ dwom na Ghanafoɔ binom na ɛde adesrɛdeɛ bi reto Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo Ɔkyema Piesie bɛma bɔ adanim sɛ ɛbɛyɛ a nea yɛfrɛ no sɛ price control a na tete hɔ nom tikya kɔ abotaa berɛ so na nti kodwo wɔ a na mekɔ afie akɔbi gɛs yɛ na meyɛ gɛs sp wɔ yi ne yɛnim sɛ asogyafoɔ na ɛba a wɔde saa nneɛma nneɛma no ba na ɛbɛyɛ a Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo mfa mmara mmara asɛm no nto nkyɛn na ɔnsan nkɔfa price control no mmra. Adɛn a nansa yi nneɛma boɔ kokɔ a ɛkokɔ soro yi ara ɛna wɔnom kyerɛ sɛ wei sɔre a ɛna gɛre yɛatom na ɛmo yɛatom, asikyire yɛatom, aburo yɛatom, kyɛ sɛ biribi a obiara yɛ biara no ɛna yɛatom kɔka yɛse ae na Russia ɛne Ukrainefoɔ ntɔkwa no a wɔn ko no ɛna ama yɛatoto nneɛma mu, kosua koraa deɛ seesei yɛntɔ 2 Ghana cedis baako, kyɛ sɛ ho nsɛm bebrebee. Ɛno na ɛnam so ma Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ Prince Badu Katawere mmeranteɛ ɛte sii mmɔntene soɔ ɛne Ghana mmaa adehyeɛ binom kɔdi nkɔmmɔ sɛ Kwabena 19 baeɛ saa Ɛna ɛde biribiara kɔhyɛɛ noɔ, ɛsiane sɛ wɔnni busuani, wɔnni maame, ɛnni papa yɛ ɔbɛko ama no nti no, yɛde kɔhyɛɛ no saa. Ɛna Ukrainefoɔ nso so deɛ yi abɛyɛ a yɛde rekɔ akɔhyɛ no, wɔsusu sɛ ɛdeɛn na yɛde kɔgu a ɛbɛboa paa na wɔkyerɛ sɛ price control pɛn so no, sɛ ɛsɛ ba bio a anka ɛbɛboa. Ti gya bere so na ɛyɛ paa. Sɛ yɛ nyini sɛ Nana Addo de ba a bɛbɔ yɛn paa cos saa time no ansa na ɔbɛtɔ ntoma no yɛde bɔ praeɛ ne akyekyere na yɛde ato hɔ nti obi ba na sɛ ntoma wei na ɛyɛ no fa na watɔ praeɛ tɔ praeɛ na ɔwɔ baabi a yɛde ntoma no bɛfa na yɛde ayɛ dɛn de ama no wokɔtɔ adeɛ first eyi ɛ wotɔn beans wei nso tɔn beans na sɛ ɔba na wei ne deɛ no yɛ one cedi wei deɛ yɛ fifty pesos a gyegye tumi kye wo ka kyerɛ wo sɛ gye fifty pesos wante ase otumi sesa ne akwakyɛ anaasɛ sɛ woforo kaa te sɛ kaa wei nnɛ wei gye one fifty nnɛ gye wei wei gye wei wei gye wei no ɔba na sɛ kaa wei ɔbɛtumi aka akyerɛ sɛ passengers ɔmo wɔ kaa mu nyinaa ɔmo obi ntua so no ɛyɛ kuobɔ na ɛyɛ dɛn yɛbɔ no na ɛmo bag sei ti sɛ wokɔ aso hɛ different ti sɛ nka yɛ 30 cedis ɛ asɛm ka 30 cedis ɛ yɛnfa nye 30 cedis wahu ti sisi ano wokɔ a wei ne boɔ ni wei ne boɔ ni ɛyɛ different bebree ɛyɛ saa na ɛhɛ a nfa mmra na ɔman yi mu yɛn yɛhu sɛ sɛ pen ne boɔ yɛ sei a yɛhu sɛ pen ne boɔ yɛ sei ɛɛ book ne pio ne boɔ yɛ sei a yɛhu sɛ ne boɔ yɛ sei ɛmo bag sɛ ne mo yɛ sei a yɛhu sɛ obia Ghana the whole Ghana ne mo yɛ sei yɛkɔ na sɛ wei deɛ yɛ different a wotumi frɛ police ma yɛtumi bɛyɛ dɛn ɛbɛkyɛ saa control yi na wɔka nti gya bere so bere no sɛ nka mo de ba Ghana nka bɔboa yɛn. Oh yɛnfa Lawrence control redeem no mbra because sɛ wohu sɛ nneɛma no bi wɔ hɔ koraa no a wɔatɔ agu hɔ dada o because sɛ yɛatoto nneɛma no mu ɔnkɔfa afoforo but deɛ ɛwɔ hɔ no na ɔsan de price no bi asan ayɛ dɛn aka ho ɛsa no ase yɛbrɛ yɛbrɛ seisei deɛ Ghana ayɛ den paa. Ae me deɛ mepɛ sɛ wɔn kɔfa Rawlings regime no bra na kyerɛ sɛ biribiara ntotɔ yie because sɛsɛ deɛ ɔman Ghana ɛkɔ no ɛɛtan ɛnyɛ fɛ sɛsɛ deɛ obiara pɛ na ɔde ne nneɛma gye sɛsɛ wotena kaa mu koraa yɛato petrol mu o ɛnso so deɛ aban no de aba sɛ wɔn nyi no na wɔn ara na ano kaa metenaa mu mekɔ Mɛkrotu junction na wɔn de pen afa aberɛ sɛ ɔne 20 ayi 2 cedis 70 pesos mehyɛeɛ a wɔde pen afa mu ayɛ no 80 pesos enti me deɛ mepɛ sɛ mokɔfa Rawlings ayi nneɛma dadaa no yɛ dɛn ɛde ba na obiara tɔn adeɛ a deɛ ɔgye ɔmfa ngye ɛma ne mfa bi nto so. Abusuafoɔ nti ɛno no wei yɛ Ghana ma adehyeɛ binom a ɛne wɔn kɔkɔdi nkɔmmɔ na wɔyɛ no sɛ price control pɛn so no a na asogyafoɔ no de ba wo deɛ no tra wo nua deɛ a ne yɛde wo ɛse no a ɛmma kwan ma obiara mfa buo bi a ɔpɛ nkɔtoto nneɛma soɔ no ɛna wɔn akasa de afa ho no. Yɛnkɔ yɛn anim ɛ, na yɛrekɔ abatoɔ no mu nsɛnsɛm a, Asante mantam na obiara ani kyerɛ. Ne nyinaa no yɛ sɛ hwan na ɛreweɛ na hwan na ɛredi nkonim, hwan na ɔrenya chairman no, Na Sarah nso yɛ hwan? Women organiser, first vice ɛna afei nso second vice no hwan na anya? Yɛatoto wɔn ano awie anaa? Ebi gu akyire madwo o. Yɛ sɛ ɔma ayɛ basaa. Wayɛ basaa anwummerɛ deɛ code no aba. Twa bet koraa menni. Na wɔn toto wɔn ano wie no wɔn se sɛn? Yoo, ɛbɔɔ nnɔnnan ɛpɛɛ mu simma dunum pɛpɛɛpɛ ɛna wɔn de vetting ne nyinaa ɛbaa awieɛ. Last batch of vetting no na ɛyɛ youth organiser. Sɛ atiefoɔ bɛkaeɛ a, youth organisers foɔ no na wɔn dɔɔso paa, na wɔn yɛ nwɔtwe nti wɔn na yɛdi wɔn de wɔn atwa atoɔ. Na last person owura mu ɛyɛ Amor. Erm ofiri Bantama constituency, ɔno na ɔyɛ last person a ɔmo totoo n'ano. Nti saa berɛ yi deɛ erm nnipa 39 aspirants no a yɛdii kan de ɔmo nyinaa din bɛtotoo dwa sɛ ɔmo nyinaa afa forms atumi afile no, ɔmo nyinaa yɛatoto ɔmo ano awie. Na mmom me nhwehwɛmu a mayɛ kyerɛ sɛ petition deda hɔnom ma nkurɔfoɔ nom bi but committee no ara mu nni mma mmɛka nkyerɛ yɛ sɛ ɛyɛ nnipa asomasi. na ebi a ne ho asɛm a amanfoɔ de nkrataa bɛto hɔ sɛ yɛnhwehwɛ wɔn nsɛm mu. Yɛretwɛn sɛ committee no de nsɛm bɛba abɛto yɛn anim. Na mmom no, wɔpɔn vetting ne biribiara no na mepinkyɛɛ the chairman of the committee, Honourable Simon Osei Mensah de too m'anim sɛ wɔawie ne nyinaa deɛ, na mmom no balloting nnya mmaa so. Balloting kyerɛ sɛ wo na ebi a wobɛdi kan wɔ ɛyɛ abatoɔ krataa no so na nea ɔdi hɔ aba na nea ɔtɔ so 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 aba. Nti saa berɛ yi deɛ Nyame adom a ɛbɔ Nyame ɛbɔ dumienu ɔkyena um wɔn bɛhyia aspirant no nyinaa, ɛhɔ na wɔn bɛyɛ balloting no na obiara ahu diberɛ a ɔwɔ wɔ ballot paper no so, na wɔn wie a ɛna wɔn bɛkyerɛ mu de ato ato mu nkyene ama yɛahu da korɔ pɔtee a wɔreto aba no ne da a wɔbɛto aba no nso so ne ɛho nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ho nyinaa no, wɔde bɛto atiefoɔ na wɔde bɛto nsɛmtwerɛfoɔ anim na yɛde bi abrɛ yɛn atiefoɔ. Nti Kwabena, woteeɛ a, ɛɛm, nsɛm a akɔ so wɔ Regional Coordinating Council, ɛɛ, yɛ Yaa Asantewaa Hall na mɛtwa bi agu no. Ase papaapa yɛn nua baa Akosua Asamoah na yɛte ne nka yi. Yɛde mo kɔ apɔmuden ho nsɛnsɛm mu na Dɔkta Mensah Manyɛ yɛ Medical Superintendent a wɔda ɛyɛ Abuakwa Polyclinic ano yɛ wɔ Atwema Nwabiagya mansini mu Asante mantam mu. Na papa yi bɔ a yɛbɔ ne din nyinaa ɛyɛ sɛ sesei deɛ ɔdomfo ayɛ adom ama wɔ ayaresabea no anya akadeɛ a ɛfiri na ɛkɔ sɛ ebia obi koraa na yadeɛ awɔ na aka obie ɛna ɛde no akɔ ayaresabea hɔnom no ebia Kyem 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 push push no wantumi ampushi amma akwadaa no amma a na sɛ operation na ɛbɛyɛ a ayaresabea hɔ no a Abuakwa ɛhɛn wɔn bɛtumi ayɛ bi. Ne nyinaa yɛ sɛ adomfoɔ bi adamma ɛne kuhudoɔ bi a ɛnhyɛ abansɛm mu a wɔn de aba abɛboa ayaresabea no ama wɔn anya mfidie a seesei adɔktafoɔ a ɛwɔ hɔnom bɛtumi de atu saa anamɔn no. Kane tete hɔnom na neɛ awɔ ka wo saa nnɛ sɛ wɔn de wo kɔ na akyemkyem akwadaa no antumi amma a, agye sɛ yɛsoa wo kɔmfo na ɔkye aban yɛ asabea, wɔanya no fokora bi a kwada so SDA anaasɛ bi asontorɛ so aban yɛ asabea ɛne ɛde wo ba wo nti saa berɛ yi a wɔn anya mfidie no Dɔkta Mensah Manyɛ kyerɛkyerɛ mu adwuma a wɔn ɛba bɛn wɔ ayasabea hɔ. Sesie yɛ problem no sɛ aha so a space ni hɔ korakorakora wo a wakɔhwɛ nipa no nyinaa operation foɔ pɔ obi mu da fam bebree deɛ ɛba ɛnɛ po mama ɔmo asa akɔ sɛ ɛkyina anɔpa sɛ metumi yi nipa na ɔmo aba na meyɛ operation no firi kyirikyirikyiri na ɔmo ba meka obi firi kyirikyirikyiri na ɔmo ba obi firi Greater Accra ɔmo firi different different places no ɔmo ba bɛyɛ operation no ɔmo bi firi no even northern region ɔmo ba bɛyɛ operation stakeholders no ɔmo ba na ɔmo bɛboa na ɔmo expand aha busy place Nipa dɔɔso wɔ ha so wo operation na ebi no na sometime ɛyɛ ayerɛho saa because space biara ni hɔ na ɛyɛ a ɛnyɛ individual. Abusua nti woyɛ Doctor Mensah Manyɛ seesei wokɔ Atwima Nwabiagya mansini mu a Abuakwa Polyclinic ɛɛ ne nso bɛyi ɛhɛn hɔ na ɔda ano na abusuafoɔ bra Facebook na bɛhwɛ adeɛ wei yɛ dan a Ɛyi, Nyame ayɛ adom ama wɔn anya mfidie, mpa ne akadeɛ a wɔn rekɔ akɔyɛ oprehan wɔ mu no. Ɛdan no a dɔkta rekyerɛ sɛ wɔn supeesi sua na nsɔɔdomfoɔ ayɛ adom wɔn anya mfidie a ɛfiri nnɛ rekɔ awoɔ ka ɔbaa bi ne yɛde no ba hɔ a wɔn bɛtumi ayɛ oprehyɛn ne adeade wɔ hɔnom no ɛna dɔkta reka ho asɛm no. Awerɛhosɛm paa, awerɛhosɛm, baabi a kuro yi aduro yi ne Abuakwa yɛfikyire ha yi asɛm na yɛreka no saa no. Na ɛno akyi Madam Rose Aboagye a Wɔyɛ midwife panin wɔ hɔ nom nso so ka kakra sɔ so. Yɛn ho kyere yɛn wɔ ha paa because sɛ sesei ebinom koraa da fam, wɔn a wɔawɔwɔ no da fam, mpa a yɛde bi ato so ɛnyɛ conducive for the patient but ɛwɔ sɛ yɛ nurse na ɛwɔ so because sɛ ɔte hɔ saa watena ase ne ayɛ ne medication because sɛ doctor baeɛ no a yɛde yɛ startee operation no first na yɛnyɛ operation wɔ ha nti ne yɛ referral cases no ɛyɛ more. Dodoɔ cases dodoɔ no ara na yɛ yɛ maa wɔn kɔ nkaeɛ but sisi a na doctor baeɛ a yɛastate theatre no deɛ aha ayɛ ayi paa busy. Ne sɛ yɛsrɛ aban no sɛ Nadaworoma ɔmmra na ɔmmɛbae ha no because ɛhyew ne ade ade yɛhunu amane paa mm ha no deɛ nka yɛba baabi a yɛda no deɛ mmoa. De ɛyɛ adeɛ paa mfa da ɔmo boa yɛn ɔma ɔma. Abusua wei yɛ Abuakwa Polyclinic ne yɛkɔɔ yɛ na Twema Nwabiagya Abatɔ Mpasua so Asante Mantam ase Dɔkta Mensah Manyɛ ɛne n'adwumayɛfoɔ ne yɛte wɔn mu nka no a wɔn srɛ sɛ sɛ nka yɛba wɔn atenaeɛ no mu kakra ma wɔn a nka ɛbɛboa paa. Na wode w'ani kyerɛ mu nso wɔ asemfo su a yɛn nuanom a wɔpam adeɛ, mmaa ne mmarima, wɔ wɔn nkabom kuo. Na titenani de ma wɔn yɛ yɛn maame Dorcas Amoah. Wɔn na ɛkyerɛ sɛ wɔsrɛ aban no paa sɛ nka aban no bɛtumi ayɛ saa adwuma wei de ama wɔn a, anka wɔn ani bɛgye ho yie paa. Ne nyinaa ne sɛ, wɔn a wɔregye nteteeɛ no, ahokyerɛ nti, wɔba adwuma no mu a wɔnnu bosome mmienu na wɔanyem, wɔnnu nnawɔtwe na wɔanyem. Ɛha dwen papapapapapapa, enti aban no mmoa wɔn. Ɛdeɛ nka mesrɛ sɛ government no bɛkɔ so ara sɛ nkwadaa no a asɛ yɛagyaa wɔn agyegye wuwu a wɔn wowo kɔ awoɔ no deɛ bebie biara yɛnya nkwadaa a wɔn anyinsɛn wɔ association mu more than 30 nti government no nso mmoa sɛ sɛ wɔn nhwɛ mu na ama sɛ bra bɔne no wɔ so a ɛwɔ mu ara yɛ sɛ yɛmma wɔn biribi kakra ɛwɔ mu ara na ebi a social welfare foɔ aba ebi a yɛn nyinaa yɛnhyia nkwadaa a wɔn nni bi Yɛ biribi kakra ɛmo mpo a ɛmoawa biribi biribi kakra bi a yɛ de asɔpɔto wɔn. Awofoɔ no bi wɔ hɔ a wɔn wɔ ɛnyɛ koraa. Ɛsɛ sɛ asɔfofoɔ no tie nkwadaa no nso wɔn haw bi a wɔn nan mu a wɔn de te ha. Da bi ɔbɛba sɔre, ɔbɛba abɛsa, ɔbɛba abɛyɛ biribiara fine but na ɔwɔ problem. Nti asɔfofoɔ no wɔ ho kwan sɛ wɔn invite nkwadaa no na wɔn nso tie nkwadaa no. Ebi a me no ɔbɛka kyerɛ me but ɔnka no yie kyɛn sɔfo. Sɔfo deɛ onim sɛ Nyame nipa na ɛne no rekasa nti deɛ ayɛ no adesoa a ɛso no no obetumi ayi ne nyinaa akyerɛ so ama. Ghana deɛ wonya akokɔfunu a wonya silver wonya silver a wonya akokɔfunu maame Dorcas Amoah ɛno no na wɔwieɛ no ara nso yɛnti yɛwɔ faase no mo ɛ. Ɔma me 20 cedis for a week saa 20 cedis ni pad wom bosome pad yi sɛsi ara nso 9 cedi 50 pesewas nti ɛkwan bɛn so na memfa mfa nyɛ saa adeɛ no deɛ makɔ mede me ho akɔbɔ m'adamfo anaasɛ sansa blame na manya sika kakra. Adesrɛdeɛ a mede to abɛn anim sɛ ɔbɛboa me anaa ɔbɛtwa n'ani ahwɛ me na ɔbɛboa me sɛ machine fa mu anaa biribi fa mu no na ɔde aboa yɛn adwumayɛsuafoɔ yi. Wɔbɛboa na wɔama machine so yɛ so yɛde asua etui. Ɔsɛ abɛn nso ma n'ani nkɔ adwumayɛsuafoɔ no, ɔma ne mma n'ani nkɔ deɛ wɔn a wɔkɔ sukuu no nko ara. Yɛwɔ adwuma mu alright de, but at least yɛnyaa machine baako bi si akyi hɔ ma sɛ bɛyɛ a yɛnya job bi a yɛbɛtumi de ayɛ. O o o pɛ job atwa, yɛma wo 20 cedis a a week, o pɛ job atwa. Wei yɛ yɛn nuanom a wɔsua adwuma wɔ Asenfo so ne ne mpɔtam. Yɛntoa so ɛnnɛ agya, abusuafoɔ yɛnkɔ anim ɛnnɛ yɛ fiada, mm yɛmfa kaseɛ no nkɔgu ara ne saa. Na ɛ ɛ ɛyi tɔma, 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 Tɔma ho asɛm na yɛreba abɛka no anwummere. Ɛne sɛ, anyɛ biara no, mpanimfoɔ na ɛkaeɛ sɛ tɔma koraa deɛ ɛwɔ hɔ yi, ɛnka awadeɛ ho, na mmom ɛma atopa na ɛyɛ akɔnnɔ. Na ɛnam so maa ekuo bi akɔ akɔyɛ mfeefeemu. Wɔn mfeefeemu ne wɔn nhwehwɛmu a wɔkɔkɔ yɛeɛ ne sɛ, Nyame anim ne bonsam atikwa ne tɔma egu mmaa no asene no a, yieyie. Kwaku Donsuro, abaa no a wotaa de twerɛ wan wɔ wo nan ntam no, sɛ ɛwu koraa no a, woboa Bɛsɔre sisi a Asɔr Panyin Kwaku Asante Yeboah bepue na baabi a egyina sesei no, ɛnam so ma yɛne ɛyɛ mmaa no bi kɔdi nkɔmmɔ ma wɔn nsɛm a wɔka nyinaa ne sɛ, a nneɛma a wɔde tɔma no gu wɔn asene yɛ sɛ ɛba saa a bɛrima no ani bɔ so saa no a, ɛhɛn, na ama Kwaku Donsuro ayira nkyɛn na adwuma akɔ so sɛ nsuo agugu sei no, woboa manfoɔ ma mmaa yi ho akyere wɔn mu paa. Ɛna ɛno akyi nso so ɛma wɔn asene mu yɛ fɛ. So wahu? Sisie no hɔnom rekɔ nyinaa no, ɛyɛ fɛ. Ɛna ɛsan nso boa hyehyɛ toɔ no, ɛtoɔ no, hyehyɛ no correct paa. Ɛma ɛyɛ tromtromtromtromtromtrom. Enti tɔma no deɛ, sɛdeɛ mekaeɛ no, awadeɛ no ɛnka ho, nanso atopa na ɛma no yɛ akɔnnɔ. Maa ne Ɛna kasa. wɔ Bible mu dɛ papa obi kura ne sika na kyerɛ sɛ ɔtɔ ntoma a ne bo wɔ den ɔhu na kyerɛ sɛ adeɛ no som bo. Woyɛ ɔbaa, ɔbaa biara wosiesie wo ho a wo ho yɛ fɛfɛɛfɛ but woworɔ wo ho a na woasɛ bɛrima. Nti toma no gu wo so a bɛrima hu a ɛtumi attract no ma no hu sɛ wo ho ayɛ fɛ. Ɛna toma nso gu w'asene a w'ankasa woworɔ wo ho wotumi hu sɛ wo ho ayɛ akɔnnɔ. Toma deɛ ɛso wɔ mfasoɔ bebree. Bɛrima bi wɔ hɔ koraa a ɛda w'asene kɛkɛ attract no ma like ɛnna mu asɛm saa no ɛtumi attract wɔn mu ma ɛtumi attract wɔn mu ma wɔn ho tumi sɔre ɛma wɔtumi ne wo da fine. Bɛrima bi wɔ hɔ ɛmmɔ wo a atenka no koraa ɛnhyɛ da wɔ hɔ saa but ɛbɔ wo a ohun the way esi asɔ light ne ade na ɛda w'asene no saa na n'ani tumi gye ho sɛ ɔba wo nkyɛn. Abusua nti anuanom mmaa no a wɔtaa bɔ tɔma ne ɛne wɔn kɔkɔdi nkɔmmɔ a wɔkyekyɛ mu sɛ hɛn wɔn de gye adeɛ ɛno nti ne yɛ no mpɛn pii no wɔn gu tɔma no saa no ɛsan so boa deda toɔ no n sɛ toɔ deɛ woyɛ obi a wotaa di toɔ ho agorɔ a wobɛda mu masa wotaa de toɔ di agorɔ wobɛda mu na ɛno akyɛ yɛn nua baa fie agye wɔ akɔdeɛ a wɔne mmaa yi kɔdi nkɔmmɔ te sim ɛne mmarima no nso so kɔdi nkɔmmɔ na yɛntie wo mu ɛ. Me deɛ tɔma deɛ ɔbaa gu tɔma a ɛyɛ ɛma me me ɔbaa me ne ɔte na wonni bi koraa me ara mede me bɔtɔm sika ɛtumi tɔ bi de brɛ wo me wife a me ne te dɛm sisi a na no me ne no ɛbɛyɛ biribi a na me ma gu n'ase a na m'ani gye paa ɛna sɛ tɔma no nso gu n'ase a ɛna kyerɛ sɛ me differentiate me ne no mmienu ɛwɔ mpa no so ɛne ma hu sɛ Wei yɛ ɔbaa, wei yɛ bɛrima. Anna nkyɛn koraa no a, ɛboa. Me me ba, me wo waa, me ba ba, me wo waa, first thing ɛyɛ toma. M'ani ɛyɛ adeɛ a m'ani gye ho. Sɛ bees no, ɛte sɛ like ɔba ɛɛ bɛrima a enwi egu ne bo so a sɛ ɔba hu a. Asɛ spirit bi atwe no attention a esi ne so a otumi fall ma boy no. Nti ɛyɛ the same way a ɔbaa no hyɛ beads no a bɛrima bi wɔ hɔnom a ohu a ɛyɛ the same kind of uh, spiritual forces or attractions a ɛkye no a etumi ma no fall ma the ɛma girl no. Nti sɛ ɛba beads no ho deɛ a Mmarima no bebrebe, ɛyɛ saa adeɛ no mu nti ɛna ɛma ebi fɔlo ma wɔn. Saa na me m'adwene yɛ ka kyerɛ. Ɛso wɔ mfasoɔ bebree because sɛ wo ne ɔbaa bi hyiam na sɛ wohu sɛ ɔbɔ anwene a, ɛno koraa tumi boost wo moral. Wate aseɛ? Ahaa, ɛma wonya different, wate aseɛ? Ahaa, nti ahweneɛ deɛ, ɛma me mɛ recommande ama mmaa biara sɛ wɔmmɔ ahweneɛ, na ahweneɛ deɛ ɛyɛ kama. Wotumi som. Wɔ sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ koraa ne ne have sex na sɛ Wosɔ anwenneɛ no mu a, ɛno nso koraa tumi ma ɔno nso ma wo style foforɔ. Wate aseɛ? Nti anwenneɛ deɛ, ɛyɛ paa. Sɛ ahwenneɛ, sɛ wobɔ doggy na sɛ ahwenneɛ nka ho a, ɛte sɛ woasa aka poma na woandwam. Metɔ mpɔnkye ɛna maame meka akotodwe. Ee mɛmɛ mu adwamanfo, mɛmɛ mu adwamanfo, yee Awurade. Abusuafoɔ nti ɛno no, mmarima no bi na afi agye wɔ akɔdeɛ ne wɔn kɔdi nkɔmmɔ a wɔn nso so wɔkyerɛ mfasoɔ a ɛwɔ tɔma so aberɛ a ne ɔbaa no ahyia mpo mɛneɛ doggy deɛ na ɔkaeɛ no deɛ gyamaa no mene ne yɛ adwene paa Kwabena. Na ɛde ta deɛ wotwa ade no ma wie ne yɛka wie a wosi yɛntwa so sɛ yɛntwa so sɛ sɛn news ne yɛka wosi yɛntwa so oh ɛne yɛtwa so na taxi drivers ne trɔtrɔ drivers ɛwɔ atimatim yɛ adwuma wɔ hɔ a ɛkɔ maase yɛ ɛwɔ afigya kwaabere south mansini mu Asante mantam mu Wɔkyerɛ sɛ aban no mmɛboa wɔn paa efisɛ akwan a ɛwɔ mpɔtam hɔ nyinaa no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛkwan no yɛ papa. Nwie wɔ mu kwaeɛ no napampam no Ghana mpaninfoɔ yɛsrɛ moma yɛ biribi ammra yɛsi yɛnim na saa accident bi bɛsi ma mogya hwie gu ka gu a yɛgyina a yɛsɛ yɛn mpaninfoɔ na ɛntumi mua wɔn man no wahwɛ ammra ɛda ha a wahwɛ ka ɛbɔ nsa ho yɛsɛ wɔ yɛn ko draba ɔdwara te kwan te sɛ deɛ aban afa no adwuma sɛ ɔde tua ne ka adɛn nti ɔmpɛ sɛ nkwanhyia ne mogya hwie gu bɛba. Hwɛ kwan bi a yɛnam soɔ. Firi Maase Coal Tar no kɔ Tetu Junction, ɛmu nwa. Wokɔka a, wɔmma wonkɔka. MP no a wɔte soɔ no, wɔmmoa yɛn. MP no a ɔte soɔ, wokɔka a, ɔsɛ mmoa no nyɛ easy. Sɛ ɛnyɛ easy di asɔre. Bi mu adwene ate dread. Wei yɛ drivers a yɛ adwuma wɔ atimatim ɛfa mu hɔ ara kɔ Maase yɛ wɔ Afigya Kwabere South mansini mu Asante mantamu. Wɔn nsɛm bi a wɔka ne sɛ sɛ amamu no ntumi ano asɔre, obiara nsomaa wo sɛ bɛsom wɔn. Abusuafo yɛnkenkan mo adwenkyerɛ kakra mfa ma mo ɛ. Ɛyɛ Frederick Mystical, ɔse Sciatica Warrior, 21st Clinic na ɔse Ghanafoɔ yɛ deserve ɛyɛ better paa, yɛ deserve better, ɛwɔ sɛ yɛde pressure gu aban no so sɛ ɛbɛyɛ na nneɛma ɛbɛkɔ yie de ama yɛn. KK Kasoa ɛyɛ American House, Kenke House no obutu a ɔde wei ba, ɔse thank you Mister President for the good work done, ɛyi J DM, tell GM agyapa deal na ade na mo roli kɔ yi eh. Ade na eh teacher constitution wia mo ase, ɔse in fact wɔbɛtumi asekyere aka ma amansan nyinaa sɛ NDC amanyɔkuo no yɛ the weakest wɔ Abibirem ase yi. Na nkyia nkɔma lawyer Justine Kodua Frimpong, teacher constitution deɛ no anaasa aba bio. Kɔ anim, kɔ anim. MC Yaa Prɛko ɔse good evening o host, na ɔno deɛ ne nkyia nkɔma Doctor Afriyie Akoto, the best future president, na ne nkyia nkɔma His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ɔno nso so ne deɛ no no. Tate Smile ɔse good evening. Na ɔ enjoy news no paa ɛwɔ Amakom Tatese yɛda wo ase paa. Yɛnkɔ anim. Kofi Wusu ɔse good evening to you all yɛn nso so yɛgye wo so o. Wɔ so ɔhwɛ yɛ live wɔ Ohwim na ne greetings nkɔma Operations Manager Best Point Savings and Loans Limited Kejetia Branch Owura ɛyɛ JK ne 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 mmeranteɛ wɔkyɛ wo no mu paa. Ɛgyɛ Bright ɛyɛ BB Hawa nie Ɔse God bless Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛwɔ ne nso ɔbɛn n'amammuo papa ɔde ama yɛ Hawa Kumsin ɛne director mpanimfoɔ no nyinaa na wɔkyeakyea wɔn mu no. Kwasi Appiah wɔn nso sɛ wɔhwɛɛ live ɛwɔ Afrancho Pioneer Hotel wososo Pioneer Hotel woatena hɔ akyɛ o eh ɔso hɔ na ɔyɛ adwuma yoo sɛ ɛse hɔ na ayɛ adwuma ne deɛ no no Agye Bright deɛ no makan kɔ anim Agye Bright deɛ no makan Kofi Wusu ɔse fantastic news oo yɛda wo ase paa Jacob ɛyɛ Boadu Eh Doctor Jacob of Total Grace World Center deɛn deɛ Santase Heman Amangoase yoo yate. Evans ɛni Ɔboase Tutuka ɔse Ben FC wontumi ntena ne dɛm na ɔmɛyɛ de predict kyama wontumi wo lose sɛm biaa ɛno deɛ ɔka firi n'ayi ne baabi ɔmo mfii no ne nkyea nkɔma Honourable Stephen Asamoah Boateng incoming National Chairman ɛyɛ Kelly's Kente King Wɔsɔ ɔhwɛ yɛ from Ntɔnso aboa so. Wɔse yɛ wɔn hwɛ anim sɛ President Nana Addo Dankwa Akufo Addo wɔn nurses no allowance ne adeade no wɔbɛtua de ama wunom. Adjei Bright deɛ no makan o kɔ anim wai kɔ anim ne yɛnkɔ. Ɛyi Nab Nana Akua Amoah Boateng Ablekuma Central aka E Levy is good ɔse ne special greetings nkɔma Owura Kwadwo Aboa Boateng. Aha Eastern Regional Chairman wɔpɛ di ne NPP amanyɔkuo no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɛno ne amanyɔkuo a ɛde mpuntuo ɛbrɛ Ghanafoɔ no soso no deɛ ɛno no. Teacher Kudjo Tɛpɛ Nyinasi so wɔse I am certainly sure sɛ the current government ɛyɛ ɛne papa paa ɛmfa ho ne pandemic ne adeade nyinaa mba na wɔse are you still need your partner back ei Na masa wo bɛ yɛ duru sɛm ne hwan hwan wo mu ebi apara kora wo ne bi kyerɛ wo ne ɛmiɛnsen hey Selassie ɛhɛɛ patriotic voices go so zongo wɔ se voting for NDC in 2024 is like walking on the desert yoo yate na awia bɔ woɔ ɔno soso ne deɛ no no mma na wasa aba ha bio. Mo blocke no, mo blocke no. Hey Selassie korɔ na wasa de aba, mo nkɔ mo anim. Hey Selassie asa de aba. Ɛyi Mystical Frederick ne deɛ ne Sciatica Warrior makan. Paasolo Ɔboase Kwabena ka, Kwabena Kwa ohu. Wɔse the news is live and clear wɔ Ɔboase East John Mama ɛne NDC amanyɔkuo deɛ ɔmo nyɛ serious koraa. Nti 2024 nyɛ adeɛ a yɛma ɛwu nom. Wososo adwene ɛno no. Abusuafo ɛ yɛnkɔ anim anaa ɛyi messages no asa. Yoo ɛyi Wɔn a wɔde bi fa ɛyɛ ɛyi WhatsApp soɔ. Ɔno aboa somani ɛde bi ɛfiri ɛyɛ ɛɛ Agona ɛna ɛbaeɛ. Ɛna maa me nua Amoako ɔwɔ Royal Light Aluminium Enterprise ɔno nso sɛ ne car no mu wadan no information center ɛna ɔte ho na wa enjoy news no saa Kwabena. Ɛna yɛpɔn yɛ prɛko yi. Mm yɛmpɔn na e e yɛnkɔ. Abusuafoɔ ɛyɛ yɛde mu si a aberewa bi a ne se aseɛ ndɛ no apata ne bu bɔ no yɛsɔ so na afei man 88 ne ne dɔm atena ase Na asɛm mpɛ nipa wɔn atoa so deɛ firi ha sei. Me din de Yaabo Amali Biaboga. Anwummere me ne me nua. Nana Kwabena Kɛse yɛnda Kuukuwa ase ɛna afei nso Asante Yeboah Benedict Afia Agyewa Kɔdeɛ ɛno akyi Akɔsoa Agyewa Kɔdeɛ on the fifth Talented Kid ɔba so ɔkɔgye ring ahɛ ne nsa yɛn nso yɛbɛsie mu ama no paa. Nnora akwadaa a wasi soɔ wose doggy ho asɛm na abɛka deɛ ɛne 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 akonta wowɔ adwuma yi sɛ wotuatua na amemene nnuro gu yam. Abena wɔnyɛ akwadaa o nka anyɛ saa child labour ne yɛyɛ ne ha no ɔsɛ yɛbɛte yɛ. Enti yɛde mu gya mpanifoɔ Nyame yɛ adom a yɛbɛsan ahyia yɛ akra o.